25 edi abeja so wasankani bia wo hia bio na onya bi na so de gu se no ma ba beboa amase no ho edendenden ebe tu birikasa ponko na momo tu birikasa na wo de na tietia break kakra krasa na ne ma konkan edi ma wo oniama bia beto bia so yasankani nko ade bomodian so bekọ gwe honom omodian na efo omodian na yaje atumu ne beboa wo ka no so ama ka na timi anya ahoden fo ne chira ba bi de sekondongo onsa beka bi buankra ebi oho bia bompo ebi oho agohwidiem ebi oho dwaben ebi oho na afe ya nkroma ebi ohonom obasre ko so me rana santasno da bato honom a onsa ebeka bi ohonom makru tano so na fa de ho nyina no ukwa odi ebusa onsa ebeka bi Hepa plus eba mesha enso ekrai mu hepa plus drone yadura wono mu a etu yadwa hodo ade bia ehe ni padua no bobo ma ekura ba ne tirim enti okasa nka de akire wuhia hepa plus ene se de afie atwa ho ahia nti malaria no nyasam ketwa etiri de yade ne yewu pa wo behia pavi ene plasmos wo de drone ka ho na wononom 10 cities ene yeto no wo mamu ba bia tuntu andro bia wo kwa wo se wo pe hepa plus drone wonsa ebeka bi se wo penchemu bi afre wo 0549297463 ya frame nana kwasi wusu achang meni aba afihima ama afiyi afi samno nchiremu Asem Beba Dabi asamna nyaba na nyaba duru se na aka na yebeka obi kan na asem wasi nipa kasa tie se wantia Asem Beba Dabi asamno na mkwa so ya eba nti diaba no na yeba bebe na yede amamo no yensa brekura no yeni kan amfie ni entre eye apam na honom na ebeto dwase enkwada bi afofue no mu omo ye omadwe sa omokọ akọburu nsuo kakra nipa aduonu ema tese wonom ekoka mu abrosuo ya omoburu ensuo ewo mpotam ho buru ya wonom atimi eyi eye nipa na wonom ekoka mu no ebi eno ase ye dikan ebo mamane se omatimi eyi anya hwekura no enipa bebe se edumienu ekro ya mpanimfo gusu a wonom ye bi ediaboa na mprempren ya no enkra yensa so akabie ene sem wonom asan so eyi emu no bi ede aka ho ama sebre no akwa akoduru eye edunson ne no na aba betodwa se ohwem a enkwada no emu mieru de wonom atiase ya omo atibidie ya niema ekonkan ede ama wonom sade yensentire ne ya bojan oto yenkra no nanka ewose ne dadua yi enanka wonom afrimu ana wonom ye nyamedia no wonom suo mu nyina edibo mu nenso bibi ebete bayire homam ema bayire bo mpuruwa no wo kyerese watu aseda tide wanya ansie wonom nyame eya adoma eda brada ya edi animu yi osumia yewo mu yi ne da to so edunsia ana mpanimfo ebe nyankomade no ma yidi aboa na niema atimi akonkan na enkwada mienu ya ye ka wonom asem ya omodie omutri eyeye no abushafo baakon ade eya Godfred apraze wanya mfie edunan ena baakon so dizimon dazi wono so nya mfie edunum na wani bi no motwetwe enkomo moma yenti o masem 7 na ipotu so ba pa ebo mpano na ntebo bo ne wi na le kogal se ko egol kakra ntimi yanku bi jaman chen no ko school jaman chen won kakra na mo si yanku mo hun na de yanku chi so yanku chi na ye pilu sunu mo da ma bora mwaya vina aje mekwa mumu opunu simudu punu na so chini bwa won me mushi mai da tubi amado hospital mai da tubi amado hospital ya kwa bobo na mo ya panaria simekwa mumu opunu na asosika sibu mo ne ye kwa brabu ne ekwele kwa bobo mo tibonu munane yede kwa wo yanwo ibunu na sotin obugu yedo ko bona ade bo bona ade ba hono de mo si mo mi ana yokuchi ye pelema ye pelade ba ko ba outside obi so mo rich ma ko down so butu ma bosura we jahum kakra o so mo no kan mu ni miss ma chemina so de mo ho bia me ba mo de ne obi petu so ma wa mi ba outside wa mi ba so ndu anu da ma kanka wa ni ba outside minimum so me ko da dos
me am kasa wo manyi wo kren ne me ka 6 na manyi akora me no ko school wana ko ti oba wana ko ti no ba ne ko tu so ne yakọ dada san wo so oba dos Abiofo enkwada ya omonya omotreti di mu awo aya apam omoya sa omokwa akobro suo ya ebi no ka suo mu a omode omo son sabro be no ebi na abusuafo mote wono enkan Yakwa emfifi emantemu ewutu senya na yedro ewutu senya mrantie mienu bi esusu se omo ye asojafo ebe tumi kura ye se bi a wo moboa entade ne no makwa kwanya bi e no mode ahye wakobo ademu awakasoa akotututuo amasabre enipa bia na wotu anwea ewo fom no etuo akeka enum emu mienu na afrimu na fe miensa ensugu winibayarasa bia a doctor for ehwomu contractor sabre na owo site ho yera Michael Ampon echeche ensemu ade ekyereye na wo kyeremu a emrante kwa mienu ya wo mu ahye soja ntade bi nso hye post ntade no mba betu hye wo mu so wo mu kikiri de on so anwea na wo mu etuo no wo mu ni ho nkrata na wo mu tu anwea no wo ma hu ade yeye ene tututuo ehye ase ewo empotem ho wabra ye ne asafo acha wono ene wo hono mo ekasaye yera Isaac Ejay muma yentie enchiremu a wode emaye etono eka nipa 5 ba kom etono kan ne kon ne kan ne kon no sisi antie nya sia ne se waka baby wa nyame de ewo ewini ba trauma teno ka se wa film enti no e wakofa funu na koma makelabi so pefunu no nti okunu no se okun aboa wo pese owe na okun aboa e se makelabi ekun ya fa se nipa ba kon dia e fa e kofa kotunu fie e na onda ni fie so afo mienu ka ho na mo ko e na langas for nipa 4 na e ka ho nyame adon so ma chi nipa 4 no e do ba kaso police station ba ko wo sisi a mo wo sisi a IGP ene mpefo mo man mu e pese mo ba sasem eno achino yane timamufo bia ewo hono mo enso kasai na wo mu kire mu ade ekoso no ene enyan wo sempayifo de wonan esifom na ye djuma bi o jeriba asorfo bi ma asase bi se yintu anwane fa esisi omhoma nti medame kan mu na nkwala ne beka chem se soja fo ba bi si free kan mu pena me hu se omo soldiers di kan nose must be woman no ona o se memra ha nti mi si fom free kan pena ba ku fa kan don hu yi ni tu eda kan ana tu ka ki no jimi fon sunya fi ni nsem nti tipa da vese na wo no jiji obi a kids e fi ni nsem ana o jiji o musika so kan ho ana moto bi si wo o de knife wo moto no papa ties ni nyina na sama na ka kire ni se etu no me de no mo de ama me police can na ye koso no yesre ye mampehini na Akufo Addo na defense council ne mpemfo omombra ha because kaswa abe flashpoint timamufobia na sabre wo mo awo hono mo akosem ene wode to wotakase anim yemfri hono man na yemfie ni enche eyedwaboso ya eno ewo eye atoye nofo emantam no emunankra efri hono e ba tresem krokitwa bi a hono mo France koto saa eye kurakuma bi na eben dwaboso hono na wochemu a no makwa akopie eye emu bi so na wanya mfie bebe se aduasa enum 35 years edin a yensa kan ye eye adama se wawu ede ba bi a enka kura no eye abamu na wochemu a oyire firifie bebe se na wotwe mienu entem nie o ma bi eno ma pena ane se omukohu se wawu ede ba bi a akwakoye abrewosem papa na yensa ntreni ya bema ewo asem no nto aso de ye ba nyina no woto aso ede amayen omo chase apotemon aye kutusa no de osuse we onipa meka se we ye common eti omunum no pa ena so na tade a na ese no a tada no odi pie no eno so nam so emamudi hu no wo hwe se na ekohu se na ne body no eda ho no ma ekudu no se ne trouser ese no awro ena pensiro ne body eda ho no se no wo hwe ne nani se na eti form no ne mienu nyina eyade se na enka ni padua no ena se ye twa de fi ho no ena wo hwe ne nsa no so a ne nsa nifa ni se so no eno so ne ensa ma no esisi so no so ye twa ho no e de fro na ne nchemwa se no utumi se ya bie wonom ena ne sono ene enema ewo ne yewu ne de ne nyina api abonten a apostle jaboso pepetene sam entoso ene na mrantie di anim ekodi ya na environmental for ekofa muna semrika sei akwakusi no ewo sashi antobia a ne nyina ewo sashi jaboso emansi ewo atoye atifi mantomose yana because ni be na otimi nu ya wo yiraye enura na wona etiti sampotem ekopie so entenura nyumre
and a couple of posts on the town of posts on the Natamco. I did know what say or year 1 to 3 and son of Bacofa, or Tinocofa, and Nona, it did Musa and Ne or Mudakofenti, say, or best to say, as soon as see and as of Bentendi, I put it for Alban Basso, so a few more and more dingy pa, what he say, Obuni Papra, with me, it is Diane, but what should be a branch of Zia, Kutuana, at your council. It's a quiet Mupan, and your common cry, say, dependent any the corner, a whole and a branch of Zia, Adama, Uti, Ukotoya, I always am cry, but and yeah, no free, with them free, Sampa, where Pantani, and now, or my Bahasea, or my Bedi Jumasea, are hosting about better know. It's a look at a plan of Buseniba, Pompe, and over see a word, I'm my dear, Mama Candy, or Martin Classe, or Monam Comua, or Moba. Ya bema mani ya bo ana mota yanona enwetene ya mano anso no kan ho bi ema Asem Beba Dabi yebowura eya kotosa honom ema ye ne unit committee chairman ya honom wowura Kofi Agye so twetwe enkomo na sei no no so kyerɛkyerɛ abrahosem no mu ema ye de na si anam kotosa ana frɛ fon so boy amane se wedding gown for mu gusu ye adwuma ama ama be pio bi so a oda nwuram awu nti e ba sa na wo se ene assemblyman yetu na mo na ye de ni be se no kra ana ye ba ye beto ye so na ye no kra ana ye akodan police was ye won ye won adwuma abusiafo unit committee chairman ya wakotosa ya ni din ene owura Kofi Agye wono so na ma na yebo ene yeteye no ye kwa encareer circuit court na ene court no akwasetena abrantie ye Finehas chate oko wono ena na woye shenkania na wotwi akatesia ebonia bese emfie miensa eni okonya kwanhia ewo encareer kwa no so wono ma wotumi efirimu na ene enkra yensa kan ene se shenkania de ne koye no kwati si won konkoda nyanyade simo pokwa free ya mane bonia okọ court hono name ni aba na te san wie nyame adom na mo so nyame adom ekurekram wona akopie court ene subo be pa ene de bo driver ni no a na wotwi akatesia eboni yo ni aba me da se yama wo teketi fo nyina kwa da yim na se de na wo kan ene be what to call the boni yera inspector general love again wono na de tu so bi na so court ho na wo ba ma ye se owura ye fer okogati wono na nam no so a ma baba we fer eboni nyintini a ga na ade ni waji de obi ani no ti efre ne nkwa wo tre se enyo no nkwampo eni fa makoma akumi ye bi a ena se ka baba we fer eboni ho a o mi na o ti efre o mo nkwa na eya ro sempa first penny eba ma ne tre se emra asumisi ye nyina ne se yes osenkani ya fra no okogati wono no ade sa nipa mensen efri enye the try yes na komo don better concline na we nem America time no ade ba no obi nyam better any to tell you bi no na amna bi a hon ma na son konya botre na fe na odo ti bi se kom hon ma na ho be nya se ko be konya botre na ko de ka na fa ho ana America time na crack odo mo better ko no ne nya se ba bia ana odo fi be ti ko ho fo ma na so a e man ko sekete see na ma Asem see no na ma popolu agidi se odo be na wo twi sa esen no eno no ama fo gidi se bi hu bi then wo bi hu ne mu no obodo ko to e be chen government hospital mo tin ko ja roje afro che bia bonya ko pon ya do ma krat no ye kle nye free aya e sabi hono ma ye tu ja ba be na se ne hono na e be ko do ni police kata e je ba ma ne no trefe eno ma sa wo be so na ni ko nye safety for the mo kwa no e bi be na ko so be sa wo ra o ko se krat wo na wu chika no na so na wu chi esen no asema ye bon ni na wudi fo ana se wuni fo if you were kwa no ye kankani na wa tafe da bia asema e protocol boni na e kan ni na no e ade se wudi fo ba kokore e wo mukra nti amra judge betra jam yewra yewra Johnson Abbey one no is judge to work for nya what na jam anu wo ti aseni na it was on the train we said that e bia asema okoga ate correct kankani na musuma ni ba makoma ko me tese mu ri nkwa no e bia won ti de work na tinti wo be nya se e fo no ko to da ba bu na chi na afenya me ya duma osun ewu meni da to so eduonu na 25 March ewu ya no ya ta fana be na Asem di na fe no ya ta so ni na Asem dunia ba de ba ko mo na aya ro so me se e ma na ka che ya fe okogati ya we senkani a na wo twa ba we fe eboni eni de ba ma ko ma ku mienu a na wo ka no mo nyina hwe mo nkwa no na fe na fe tu ni ka che se obi be tu ni ya twise wo mai mu afi no ne de na ewu a na kwakwa we ho sempa wo nya nam so a e ma yi court bi sa ne se ni ba ku vo no wo ti enam so ama ni ba makoma ko mi enta ti agro mo kwa eno ti kwa na nice sa wudi chika no kwa no asanso wu enti asem wo nyina na ka obi bi sa yewra gati o tse wono de nya de sa so telefon kan wudi for the weather
enti dia gina se nyame ya on the 24th of March musme ye mu ya nya fa be gina da kamu na se to no se bi se se asem na court bi san se wona na musuma yan kwanse ye no udi fo anaso di dem no udi wono yan so ye so take care for bese e be ta court na court ho nya se ko tese ni asem ni be fie na se yewura okoko gade no so wo ko afiase anaso judge be you no na be more than 24 of this month no and the court no e betimi actually Simon mokoye no abusua miensa o made hye free mu no ebi bai Yumi bai e betima ka se abusua miensa o made hye free mu na ti bai na afie na akoya re ho sem sanse wo hwe ekwan asem sie ne eyamtesi akura beto Ghana fo bi so no na akoya re ho sem pa enti abusua bai no kwa sem se na omunyina asetintu omunyina betena court omudie yanka omu po pese nke betimi en kama court nti asem kura na wo ko gas wo kan kura teze enya to asem ni bitanse wo di fo analysis no the court will come from two because I can really know. And we just said the for my dog for woman in answer. So the Uchika now could do a bit when ya and who been here so big and young would say now what's not more crack who by dancer and now the content to be a wook you know so big me amount for other more a few bit much and I was young and saying this year by a woman out the court for every fair city now singing it because when I wrote it answers some years and I just say it will be answered on mirror. Some cases and that's a ransom sano. It is to my Ghana this year. Yada say any one man bar would be free and carry a circuit court a day abraye. Ebusia for Yamani Bonnie Simon Poku a free ye and yaten and canona amananwa na a driver nino a bar set ko ya from what anya ye nakwasi amanano a daso daho. And I'm and I was set a buying so Abusian in see what buying. Anyway, yo, I was a 4 year and some no so I was Asem Beba Dabi because you know so na yemuhi na yamfa yani enter aye apomde adma kwede masadi abrani abrani na omumbu akonta afa aye COVID-19 yade e bese se wiemu agegin sabamu ya Ghana adehye binumu atona no e wansia do no ho omasa so abu akonta bio ama akontabuo no aba beto dwasa COVID-19 yade ne nipa akuomo emprempre ya no eya ansia aduonum ansia 656 ena sebre no onomo aye nyamedia na ose ebi ekro no na ebi nso eba beka ho endi se no onomo omanya bia ba beka de odada no ho no eya hanu aduoso emienu 272 ena omanya bie abaka de odada no ho enti emprempre ya no gusu aye kasai akontabuo ya omabuo ne nyina ekyerese enipa sese owuyade amuwa no ebi wo mu nipadua mu no eye mpem 9 ahanso ene de wotwe emienu 4782 na jasa ade no eba foma ne sagua na egusu a eba foma eno ngira se mehwe ho yie e wo so hwe ho yie sabaye na hyehye abade abado so betime adi suo na wankwankote yade mowa bi amfa mfore ho afisese ya mfinshampe mienu eni aduonu se ya obeni busumi ya mu ene beto dwa se yade no edinya ewo wiase afa na nyina ema Ghana mpanimfo bu akonta no emprempren ya no gusu a ye kasai yade no wonoma ekire wonom he wo Ghana emaimu omo ho ato onom no omo nyinya bia ni nyina eno mo wuo ni nyina eye empem aduowatwe ensia hanso ene aduasa enson 86737 ena omunya uyade emwa ibie binum afimu de ebi so eho ato wonom na omakontabuo mu no na omode atodwase wonom a omo ho ato wonom emprempre ya wo mind asman Ghana mu no eye empem aduowatwe baako ahanu ane aduokro enkron 81299 omode omo ho ato wonom ewo uyade emwa emu na edo na wo bu akonta na wo kyerese manta bi hodoma de no kokko so papa ya tese enya asem ketwa kra enkran manta mu sei enipa wono enya bie hodom no eya mpem aduanan nwotwe ahanan ne aduasia ensia 48466 Asante mantemu 14,965 mpemu dunai hankro ne aduasia enum hena afe wodi wani etra toye mantemu a Western region no mpemu num hanan ene aduoso enwotwe 5,478 hena afe epoye mantemu Eastern region eno so mpemiensa hankro ene 3,904 ena onmo enya uyade emwo ibi akontabu a efa COVID-19 yade no ho no
ana abusuafo apomne adwuma kuno wo mabuo ya yeso ya bɔkyire ye de amamo e wa Asem Beba Dabi kase isu no no ye kwa atifi epoye emantamu na ye ne dadabi ekokasai se wokɔ sande ma woni a eton kramanam popular joint ba ko pa wono na ejina mu ene kramanam no yetumi to santre free studio happy abonten twam kura wobaka se bia womo kwakoye asore nenso na kramanam ene womo kwakotom esanse bank kramanam awiemu a wuyi sande ma ene atifie poye free hono ma na afa ba santimem na santifo no we papa wo womo ma wi atimu de no womo bonka se ma hu se you womo efili na de akoba nyina ma ye ne dada bi kwakasaye eye sisi ano ebo no kwosoro kane nam no ne yetwa ne 10 cedis 20 cedis ene ade na so sisi ano enama na womo de 15 no mo twa ne 15 na kwa 20 ntini enti ase ene ekoye ko bisa no se adentia ena ebo no ekosoro yentoto niemam petro yentum enti eba ne sen wose de ama ba nyina ne se sia nkrama no ho ayeden papa wo ma we nkrama na ma isia nkrama ya wo ho no eye nketo wo mo ba ba nyini ene aba atanso mo ma no fo eno sa ne de oto wo mo eneye wo ma ne ma no fo wo mbewu enti sa ehaw no ena aba ama ene nkrama na mbo no akosoro wo so no kra no enura wo bre ansa na wonya bie krama ba kwa omo ekonya ye no we si obetua 150 we si obetua 160 enti wo hwe manos dabi marketing strategy e wasa mebo no me bede kosoro e no wasema 185 na sakaka kra bi no ato no 200 Ghana cedis enti onu tua 185 e no odi nya krama ya okoko eton ye enti okọ ye customers ne ba no se krama sre no a na mitwade ma 25 na ye 30 upa ato wo mpanso agyan ebi mu a omo de wo mo ti wo mu ase no so o kan wo mo ti ase na ebi mu so omo nti wo mu ase ne de obo opene sre no enso opeso o ya na ba 25 no so de 25 oboboka ne kon ni se no so o ton 20 cedis and aba 25 and afa ni ti nso anom de 30 no and what aye 40 Ghana and se bia ye boapayo na mom ni nyan se nkrama na mo yeden na ntwe wo ho apange wo ho enso wo mo mpen nkrama nam ene wo mo meet pa wo mo pe enti se de nkrama ho aye den ne de sere mam wa santimante ma mo nya nkraman a mo pe market no mo fo mo kwasa ndema ye beto ni nyina sanse ho aye den pa wo mo sere se wono so mo won nkrama mo pe so mo to no mo famra esanse wo ba ho no na mo wi ne kese pa eye krama nam ene ho aye den ama wo mo ye ne dada bia wo to nam ne bie e wo sandema ena ekodi enkomo yi ye ko da be circuit court na court no akwa asetena ama Mama Rosemary Yaw Asante ena wotena eye adwamu na wasasen krati bia wono metia no din kakra wanya mfie aduonu no amiensa 23 years ni din ane kwakuma afododo na efra no comfort smart na wo eye ankase ya ewo afigya kwa abre south emensinum onkonkoda adabamprachi efie edu emienu enye mponkodwuma no ofimu fie abone ade bone paade wane to nkwanta be paise ya ata na ne nyina ene sen o kiremu a okoburu wo bi burutuo bi ewo eye himan ya eno ebe eye ankase ho no ma na wabra aposifo ekwayire ne dankran se omode ne ekro no ano hankofo omode ato ne nsa metre aban kawa ya omode ato ne nsa no akwa no edi ne nyina edwane ema kromhofo ena eboa ya omutimi etere no na aka obie ama sese no akwa ese wakwa akwatra aye posi ni da ho na wotwi ya na yere kokan ya wasan so akwa no tin case ne de na ye case pa enu nti ena kwato asasa nyamere nu kwasem de oye ne entwa yi wonkwanko da adamambrachi efie edu emienu enye empunkodwuma na wabra posi kwa de bofo rechedefa wototo na no ode atre court no ena wose sakrati ya ofrado kwakuma afu ya dodo na ebon mane comfort smart wone de okwaburu no prepra no womunyina ewa himan ya eno eben eye ankase na okiremu sen bebe asenene nakakra entem ne ebusumia etwamu ne da na toso aduonu emienu wabra na abo bebe se no mienu ekro no krachi ya sese ne ho aba asem no efio nyina etimu no okoto hye ne ba abayo bi so ya wanya bebe se emfie no edunum ena wobono a wobono no aturi na no de tie na yase wobono aturi na no de tie na nimu saa ne ade a ne no ana maami bia
wono so woni nyina ebo fi pam e ho no no okoka se eburu a wo bo akwada no wadwene ho a wote ase a enye yie e wokwan bia so enti nkabe ya wonyai waka so wonya na oboa comfort smart kwakumafu na jiga no atuni sa akom ene ade na ode ko maame ne so ene yesuo buru a wo se buru nka se pampame wo bo maame na e ma abusuafo we dia yemanimusam opa maame ne ho na wo hwe maame no kra na ne toma we na asene mu nyina no wutimi hunu ka maame ne tim honom afei munso no mo watabiri maame no fusei ana ode ato nanum minim sesa abere bia na nana osusu se bia na wone yire na ede oseseyum wode no fo to nanum na kabo oka no fuoi ede ba asem nie na no na eka ho bie ma maame okoye complain edema posifo sa posifo meche cracking na wa abra mbechi no no anka se posifo na bechi no omodene kro na e na ode hankofu ni nyina yese ode dwane e na nitiri anye yi a timamufo yo mo bo posifo e na omochi no a imprempren ya womene kwa kwagina eye dwabe circuit court a wono mo kire se de oyeye no entwaye kura ntu enkoda adamamprochi emfie no edu emienu wie adehimamba ensama ye boaboa no se Asem Beba Dabi kase ye bo no ya na ye demo esie yamfa se de piesie emma na na asare bema na na pia bema eja sam na afi kwame eje ni mboate na na kokoto akosua je wa kwade papa bi wono mo nyina so mu bi na nsem yetime ede eba ye semfo pani eyo fa john entry boss yakon labo wode na so ne so ama yetime ede eba ye akenkan fo ya ede atache magu kase hu asewu ye frame nana kwasi wusu echam mini aba afihima ama afriye akra jolati over to you jingo oh dia na usu drama sumuna jingo enti wonte Spanish jingo capsules ye du fofra antek herbal for the aba okwa wadi biba ani Spanish jingo capsules ye ma obi ani we fi ade ententem esiesi akoma no na afe aboa mama gedi afusani ye woni paduanim na yensu yenkokrafo ye emamu nkokra ye semrantie na mamre wanso ye sem mabawa mekre anti aging somoje na bemma wa hoden sonko edrei enye ma obi a wafa afuro de wo ma akwada no fo ene akwada woni mfie dumienu Spanish jingo capsules se upe bi ata e wo kumase no ubenya bi e wo PFA pharmacy Corinac Heba Dani Heba Fredimens Heba Misty Heba KNG Heba ana afa drugstore na Heba shop bi amusu no onsa ebeka bi fra 0502669955 FDA ahwehwe sa adwade nkratoa yi mu age atumu se eye Spanish jingo capsules ya manyen afi na ba mo wadi umrantesem sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ya ebusinya nom ebutinye immune system a abusumi pinyi obia enyare de tiase medo tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye no nipaduani mo no afa kura na ebeye nwanwa mo aduro ye ma ye general well-being ebusua pomden hu hia me yie esene bibia ebusua wotanom Hepa Plus mixture no won sesika hospitals wo save e dia de foforo entime ma no mpafie ha she wo ye Hepa Plus husband radio fa Hepa Plus husband enya won so beye Hepa Plus wife na bono Hepa Plus mixture apen for about mo manufo ne nkwada woni fi dumienu ka ho e pharmacies chemical and herbal shops at phone for 0542 778 572 and 0549 297 463 Hepa Plus mixer emma pomdina mapa FDA ahwehwe sa ejedi nkrato yi mu agya to se eye brasa me de asem sisia de me hu obi oyade a wo pa bibiduru enam a metre ne so nko pechi number 1 Dr. Foku ho me brabo age yade no ni nyina ko enipa ba ko doctor de yade ahodo miensa ne board no diabetes ulcer koko sense ni hu ato no afri ye na betem Dr. Foku wo be ko nam na bisa me abusiafo Dr. Foku wa bene obi age na tum obi aso yade obi asne duro nam sese yare hu ti sa hepatitis B obre na sententem kura awo malaria busuani nyina gonorrhea white and syphilis ni nyina Dr. Foku ye ho adwuma sese de nwanwa kura ne se wo se wo ba se ukuru pemma ana bema wo yire ye mema sem a obaya de bia ma ukuru nko oba foforo bia ho da wo yire no so nko bema foforo bia ho da eya bibiduro kan na ode ye enya juju Dr. Foku wa duro bi ye frɛ no bema mu bema afa se oba owo ntentem no pese otetena wo mu a wo ho bibiduro pa kuma se Dr. Foku opeti number 1 usin kwanta so hwa o se that okay sin kwanta so hwa edo ba ya sabia ho sa wo akra La Paz New Market Kum Hotel numbers ni ya 0242 155 935 and 0507 079 199
Hey, Unya. Oh, Kawi, you mean feely. Smooth. Kawi, fuel am the Guman Gold Super XP Run 95. I have one additives, Papa B. Gold Super XP Run 95. And yes, I'm debut. Gold Super XP Run 95 on a higher grade fuel. Now, so no one no more fuel near Pepe. How much should I and send you and rentemo into a Bomo Siska and a Sansu who engine no more be a frame. Canon was also into when you net, you know, no one no more fuel near Pepe. Gold Super XP Run 95 for dear. And who here said driver Biabacasa would Jessica extra Biaquaji high grade fuel. Gole a yen na. Goyle, good energy. Hey, Mira, and the Akwaya Wuti Ugo Dina say. Oh, 2 weeks ago. Na netina ochi me nupe na agbebe fever dra wa swade konkon ano no. Agbebe fever, me belodu bi crack ho a. Hey, me dru ho no mu a. Me ni malaria eni twaka bia. Ma yeso soja ni a wo kwakon no. Ba fu makode preko. Agbebe fever so de eni akode akese pa. Malaria bia yi ni ti pe na di ni sungu. Hey, madam fu membra na wose WW. Yenimu ani enimu. Hey, agbebe fever me ndetimi ye. Na Ghana ho so de kro bie no ye malaria free. Enti se me tu kwan a na maboam ho preko. Me fa agbebe fever e hye bag ma sakra na fatade ambehye na sese wudi ni nyina ekro no yen ya kafie nso e oh sa hade krom hade de na pharmacy chemical herbal shops na abu anu nso gum kama atitru kra ne agbebe herbal center oh so utium last stop ana afre 02081307990 and 02465955256 agbebe fever malaria sin ho odina o mefresi apemfo abata wo mo manufo ene nkoda wo ni mfiedu mienu e de wonka ho e wo se wodi etri di mu hihyehu ka ho ansa na wadi ayareshe sene o man no etri di ayaresa hyehyeye tie FDA ahyehyɛ saa ejedi nkrato yi mu agye atomu se eye abapamo wo mu di no kreo online shop no ade enema na wo ye order no o mu say are ready she wo di abafie wow susumpo na meto ede ma wo mu fa mo musu o kyese online shop a wo to ade a wo pinema wo yesusu na eso a wo di ade krona bre wo die minti bi da agye abapamo wo de no anso akọ Play Store ana App Store no download wo mo app no ni tie wan say trafie maye ni dwamrew say ye ntade empaboa mobile phones home appliances electrical appliances opedurato pharmacies wom saloon barber shop ya ne bo no kra foche de okrum wo de mobile phone no kra ye bayere de a wo fro mo a wo be ya ma na yenya wo mo a anka coronavirus abre ka ye be den ene ke bio enu tro so obi afro mo sesi a 059121413 and 059121413 website www.abapamall.com Abapamall, so convenient. Abapamall, so convenient. Ataki ene yati dene ni nyanse mua yare kwankro adan ko danna esem komu amochim ho enye mekafo nask heba clinic ede amamo nask heba clinic adokta ekukudam ene nintire ene mfidie a yede abegu ho boaye emehwe yare bia mu na yehu ne poma esibre nask heba clinic yare bi etese awo ho nsem stroke onwedwe ene hawo fibroid diabetes anase nem yare ahodo koko yemkro ene hawo bema wa mre bema utabiesa prostate eho ensem ene hawo anase unumpe ene ho atechima malaria ene ne kekaka ho ni nyina se odi wani chem on nask heba clinic yo ahinema kokoben ye ne hose no ene di anywhere enkran taifa yo David Junction adjacent Fairview Guest House se opese oni etwetwe enkoma 0244120269 ana 0271989197 bomode so do how ene kodada nyina eba abedai nask heba clinic nyakopon enam yeso ebe sa yare ama ho ato pese nask heba clinic ye number 1. Manager, good morning. Good morning. Na kame no ba be susu asembi ho. Se me doctor wo hwe me wan ho maso yi. Kan be ka cho se fa wife ko ho. Doctor ben. Doctor Bosom Twejesi. Hey, one of him wife no. Hwe, ye chi ye nyina no. Bosom Twejesi na asom yiri mema hu ni se. Ene ma asiase sesa. Na no ne ma be hwe no na ni age sese bibia sesa. Doctor no wonro. Se me hia no a, enki asie me dadada. Ono de wa ya bibiduro ni abrofuduro nyina o. Atiefo so bi huna ma ne wa yade mu a. Sa ya wa yiri wunua wa sore ba.
nua ana wadamfo ya ne ntem na fa no koma doctor bosunti jesi e was Spark Healthcare. Aha, di no ano no Spark Healthcare. Wana wayar junso mu yade ahodo, wana prostate hawo, wana wo brebu mu yare ahodo nyina. Wo diabetes adropa, wana stroke kwabubu nyina sori anante. Oh, Spark Healthcare, or Spark adaginim. Say typhoid o, say malaria o, onipa sa oppress gina soro na mafom a. Spark Healthcare or Spark beba from 10. Sa ofiri odiom o kwan maso a, won sabenku so, wotsana na okọ bridge no so. The number is 0241 641415 and 0503 440286. Ura, me pacho bra na me hwa de wo bag im. Bra, aden, enen so biem. Hey, time heba me hya ya me kan se yi ba kun, ani wayi me ensen. Bra, sanya time heba me hya, esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya, me kase me di one dance ya heaven ene de mekwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ene ye ma o. Oba a wafa afuro de o ma akwada nofo. Ene akwada a woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo 3-day malaria yi bi ansa. Se o peta meba mixture enuro dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi ura pharmacy shop, chemical shop, any herbal shop dudu na mu a obenya bi ato. Fre 0244 417669. Kayo, set time no TIME. Time herbal mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo munu be tuako. FDA ahwe edwadie nkrato yi mu agi atomo se eye. Ejapoku, laso baby and no ye bibidra ne chia me wadwuma mu. Mama no ye adi o. Obomode papa. Mesi na no me ko baby o ye adro no enipa ba ho nyina edi adanse. Penna besiri wa bi kura de mesi asa no wo di wo ho ne wonyansam ketewa. Wase ne wo jojo ekura na ntime nya hwe nei. Na samu de ye ka sam kire mu a mo mfara te hia. Abaye ba clinic ni minim di otumi ye pa. Me kura de nam se sekresare ni adro. Mama wo na adro papa. Prostate abusia ni nyina. Mama ma pressure adro a pressure na mabio abaye ba clinic nya wa ye soso pa. Ya dia kese ni die hu ko a. Na wo ye ho adwuma. Ba ma wonwo de broni fe ni low sperm count no. Afa gononi hepatitis, diabetes ni typhoid. Ya die bia de be ko abaye ba clinic. Na mama ne ba je wo se obahwe no. Hamodie bia nim na mente da se obi kasa be ko ho na amoa me. Se hwe ya de wo bi so no ba ye tinyefo pa. Wo fa no ko abaye ba clinic. Konko no ba fi chikromu hawo bia. E mane mema nyina je abaye ba clinic atum preko pe. O ta no so patapa jansen ho a. Wusi ana do ani ata patapa kronum. O fa taizi ana trotro a usu besi abaye ba clinic jansen ho a. E kwantare so ho abohu ne signboard no. Driver bia nim ho mate bia nim ho. Numbers ne ye 0243 345392 ana 0506 460208. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Hello. Good morning. Good morning. Pom to say yo, Minya Bema. Boko. Minya Bema Ghana boko there. What part of any? Oh, sister near landing a blue sister near. The same on can't black and car will be out here. I don't buy the asset. Would you black? No more. Any child about to do Dana. No one said to Yaka. But why? Oh, Blaunia Bani, landing a blue chick. Oh, sister near London also. Oh, but and your man makes us say, and then your man, Panama, Papa, Munja. When were you, ma'am? Munjaya, what's that? I don't know what kind of answer we had. It's a new. Hey, oh, my God.
ni ase pa why yeah Bye what say bye. Baba we tiri so ate we tiri to no apamba jam be tua oka Abo fu Aja Yenu na mampara yenya pinuna Buena jawa sui buenio Wabra buemo Wabo wasana babiem wasana babiem Nasi musu binaka ya minyami beye fi musu yimo Buena jawa sui buenio Wabra buemo Nyami Yenu na mampara yenya pinuna Nasara wabina kaya minyami beye frara woyimo Buena jawa sri buenio Nyami Yenu na mampara yenya pinuna Wabo wasana babiem Oyine ya jawo Akinkanwe ya jawo Ewradie ebrana be Kenya mi asema yentie Akinka che babu smiasie Wonya mi sunsumo ye be kan ye ho Eno na sawama Sawama Eno na sawama Kwabo wo udindi yehowa wonyame mu nyankopon totrobo nso obo ade woni awurade wo bumpuni twedi ampon yo odoma nkoma ene nyankopon kwa mi asase wura ogumi nyame e no gura yesu kom wonyame nyame e nya wa ne amen amonso mo we nyame uto nso na wo ya wacha nyame woni ma fm ye jado woni ma fm o dasibre wasana babiem ene nyankopon ye woni ma fm o Don't my bremo dasibre ane nyame oya die ye wradie wacha so nyame wonu epemo oduma kuma nyame wo saye nie to me. Some
brand so a eye kwa na meko ewiase nipa bi babaji ni din obi wo hɔ a wa mepanyi nkire wo wiase o ono se beya wo benya ni din enu na hia no demom enye din cha anase nyinkire a wo ba beje ewiase sa pepepe na tie obia wo ne nkrabia esono sane awurade nyankropon me kra de ba mi wiase ene sono sane wo nso wo kra wunyame me kra mi nyame na onyina ho sanso na wo nso wo kra wunyame na mi nyina ho enti dia me de kra mi nyame ba wiase no hweye na wa me challenge ena dia wo nso de kra wunyame ba wiase no me hweye se me ma me challenge obi ni nyame ni asemisa ewo na body ho awiei ankwa no ma se me brane so a eye kwa na meko awiei moma ye nchiachia ye ho na ye ma ye ho nso ahambra 102.9 FM aha ye Otaka FM so awiabre mu ye hia se ye de Asem Beba Dabi dwumadie no obesom na dwumadie sane mu ani tua no ye ka de kire mo se ye de suade ye afei ye de kire ye ho nso ade enti enawie ya yehia nokre ma mense wo se ye besuade afei ye be kire ye ho nso ade wo afidikasie yi so bedi de Krobea nana Yaw Asante oji amanie apesema kanana nie awie yehia se ye besom na kaisha den so se ye ndwumadi a ye die wo ye live wo Facebook ne so se wo ko Facebook ne so ya hwehwe Otech 102.9 FM se wo hwehwe Otech 102.9 FM wo be hu se dwumadi ne ye streaming live e wo ye Facebook ne so na se wo hwehwe na wo hunu a ade a efe na eye ahohoahoa ne se eye ahye ma wunua no munya de suane ade kire dwuma de yeri bi nhwe no anya bi ntie na moa wo ewiase wunia brewa na wunia kokora adue demom sa wokoto se wo bi tu ne na afo a ade ese fata se wo yo eni se wugina fa akudi na watietie bi de tu won so wo hofo ide de Krobea nana Yaw Asante oji amanie apesema kanana nie awiabremu ya mayen ho ye hyiehia eba 102.9 FM Otaka FM so na kaisha ne so sese wo share yen wo Facebook ne so no wadama comment wadwenkyere mram fansem hodo ayede besumi ho na yenyen kenkan afi like ye live video no ekoso no na face wo ko YouTube ne nso so a eno so the same thing ye stream show ne live on so ho ye de aseda bema ebanage heba production and consult awiei onom oboaye onom na de hepa plus heba mixture no aba se duro wei eye adukan se wunya bi na se ononom a nokre ma menkan fankyere o se eye na ebeboa wo ye wo Dawood Scientific Herbal Hospital Dr. Dawood ya wode Dawood 360 capsules any Dawood ointment no aba sandrei eboa adasa enti se wunya bi na wonto ya se wunya bi na se oboba ebeboa wo ye wo Naskeba clinic ye no ye ultramodern herbal clinic se wunya bi na wo ba yaso ye hono mo a enioma ye behwo eni se ye beboa wo ama enepa akoso e de ama wo ye wo time herbal mixture eno no eye 3D yade aduro ya sabre ya ye kasa idie Food and Drug Authority for agege atom Agbeve Herbal Center onum nso di nupa ena abadwa so se wunya bi na se agbeve nro ewo no nomo a ebeboa wo ye wo coffee organic tiger nut powder atadwi sam no ejetuato se wunya bi a eno nso ye pa eyi fi efri nipaduam ye wo Spark Healthcare Dr. Bosom Twigasi wono nso ne na pamfo adofo wono mo abenio wo yade a wodi akini a wunya no aduro no o de ba ha obenyu ahoto ye wo Spark Healthcare Dr. Bosom Twigasi wono nso ne na pamfo wono mo abe pa Dr. Fokrio Herbal Clinic adofo senka papa weyi ama no kre ne se enke yare pa wenom ni nyumakuri ahodo a ena wiei poti yawfo won mukura ye
se Asem Beba Dabi wadie yem famra mesom na ya no ahye ne nso se dwumadie yi se wokɔ yem Facebook ne so a ye wo omanfo a wonom edi kan wo so dada awiabre mu Mustafa Sayid ewa ha eno se na Krobea wiamie no waswate dane da wunkura ne aya a wo hye yen adesua ne adekire dwumadie yi a wo de sumi na ne ye je hu o se wo ba breman abusua kuruwa enya asem ketoa ye biebiem ya ye tie wo live ya Antonio Pon ya wono wa Argentina na wo kire sakrei munkajangum ne janu amu kagum no Nyankopon na emwa mo ewo manam ntua hodo nyina mu ya mamo piafo ene mo nepa da ne da mo yesom Argentina fo awiabre mu yenso ya bwa da mu pa enye bode mu ketoa na ye hwe mo live na ye tie mo enso ewo show ne so ene awiei kai hye ne nso se dwumadie Facebook ne so adwenkyera abaso ena awiabre mu ye de esom no na kwa me mensa bonsu sheka ewa hafo ntotoro so eno chese na ya Krobea Asante ene Ghana ha adia esefata se nipa hye ne nso eni se ye nyina national cake no esefata so obi enya ne dio enti ye mpanyimfo edi anim no wono mo nhye saade we nso ye wo odoi wono watema eno chese na Krobea Nyankopon nhira mo wate ye ma mpanyina wodi anim Nyankopon ma ne yokodro honhom se be ya de wo yo no wobetumi ayo akosi ye wo Francis Nyani ewa homane so a wo chese akrei Nyankopon nhira mo wate dane da adesua dwumadie wei ewiase ni pesi sinipa nanso mu bamu a enioma nyina ye kama da bia ye nso ye kama ho asifo sufo ye nso ye tie mo live ye wo Margarito da hyehye eno se na dwumadie no eye very great na sabrei oba Moro market ha ye nyina ya bwa da mu ha ena show no ye hwe mo live Fuseni Salifu eno wo chese akra mo ha o tek 102.9 FM na Nyankopon nhira mo wate mi wogidie se ono apamfu nyina mo hoden ene ye yawada mayema o happy birthday sabre ya ye kasei se wo ba mo shizongo right now a Abdallah Amidu ono nso ne na pamfo ono mo abade mu ha ohwew na wo se tiew owusu bana hene ewa ha ene wo kire sakra ya Krobea Asante ene wo ba Yabnash pharmacy no wota kwama kura me nso me ne manager Steven ene manager Senkaye no ye nyina ye tiew ye hwew na Nyankopon so nhira wo ene wo nepa wo nsempa wo de besom na nakobi J Junior ene wo kire se bantamafo akra ya Krobea Asante na ye yawada enti ye ma happy birthday na apam story a esie no na story no ano ohye awade a chia me akwaba ya eja akra good ompom to say Nyankopon adome ho ye pa awiei ye hia bio se ye besom na ensem ni bi wo ho a utia ya na eha ensem ni bi ye adesua bisu ya de kire enti awiabre mu a ye hia yi ye ba besua de ya kire ade enti okoye Facebook ne so okoye YouTube ne so a ensem no obetie bi na no ye de to ye tiefu anim wa afidie yi so se enkwada beye aduonu ena onom ko ensuom ya onom ko akodware nyame amfafie emma enkwada no ensuo ni tabiri wonom nyina de wonom ko mensunumo ya yi enkwada no sebe enye se otiase ne mumfuo eye wonom amu ena wo yiye ena wiei ensem bi piepie ewo sansem wei ho ebefri apam ho na ene yebekọ apam ho yebekọ akohwe eho asem na yaka na yebusa sa nyanyam bia sa asem no etesai krachi wo ye teacher ni kama wo san so ye ohene ba oye ohene ba ene wo san ye teacher ni ahenkan krachi na twese kan ma papa kokora wo ye mfinchi adusia ye waku papa no asem aba na diamanfu obusa ene se aso enka teacher ni kura de obi beye bibia na nkenye wo a dem fu a sa wo konkro nketua mu a
sa asamba teacher woni etedi nkan ko wo no anim teacher attention na we de we ye teacher wo krokituam na asem aba na de wakoyo eni se awudie na wokudie attention sabre ya de no akokot owura bi enso akoche akwada emfinchia dumien samba one day wafano sese ye ya ye kasai adane asenkese Emma wonum de asem no akopie court Come. na afanum yenu bi enam sa asem we hunti wonum akokasie bi akwada ne fa echi no adane ntokwa awiabre mu sa asem no Beba Dabi ye behwe attention ebeduadum attention na yehunu se ne yete attention owura no a wokohu se abrewa poso no ete aponchia na body fit samo kai sa attention ya wo hu ma me no sorry wawu enra ebo beye nonkunum pemu ena owura ne ma me frɛ me kai ofrɛ me na ma me ni su enam se no aden ose nana me ba na wu asɛm a ma me ne sa kato aso no akan ose senka mitu ne fo enu odie ya enka wango adofo asɛm ni nyina ne sakrache no onim tramo nom onim wi nom onim nsan nom opeme ko ena emema efa mema twi oye bi tumudi for na ono de osebotaya wode ye entrumu no ene se odi peska boy bia ofa ne to boy ni wo skapa one of the universities ya ewo kumase ya boy ne ye wo mo ehwehwe library so ne bia wo ye ya ne bia enu bi na wo ye o attention sa laberia man no ene ye we ne to enti se laberia man no egina katua odi besi boy ne nsam no we ne to enam so wo we ne 20 o se wa ache se bi mame fami de mame kofi na won so fa de aka enti ema boy ne ni ji se wo we laberia man ne to on na we ne to o we laberia man ne to laberia man no ono no ena ye oba ewu ona ne to ye ne de na we yema no onya obi ma ne nwene to ena tia boy we se be ye obewe ne to to kan bode dia was be me sadia no na ekoso ema owura yi odinkan ko hu sa ponche ya okohu sa ponche yemre ya obi tini suo ye okura poma no odinkan ye hu ne da bako ema no enfie num ni o bra ne ye wo fida da mu no attention eno ne ye te se kratch na jai kakra eno osan de ne hu akowura ya wasan ko hu abrewani bi ewu a we de wanye ye onko enra asat enra awia ne ati program yi so no ne de oxygenation carbonate ni bi na ahyehye ne hwenem ade no a hospital ye de hyehye wo hwene se be ya obetumi ahome ye no enu bi na no om de ahyehye ne hwene e wo emergency attention wawu onko na se wo wei eyewu pa ana se eyewu bone onko awia ye bedi nkobo bi nso e wo fia ha oba de achia me boko de akra nyame adom boko opanyina wote manim bra wanim din de sei fami kwa me yeboa Kwame Yeboa wo na aso free himpo ba ye filim leso Kwame Yeboa numre so no o kire yen se e wo hen wo fa so nkwanta wo fi France a no fa nsende fami no kwa no akopin fa so nkwanta krokase ben ne ben numre so krokase bia be ho ne France na ben ne France na boss kakra obi nim France numre so na so che kro no mtam ho nyina krokase ben ne ben agidia e ben numre so boase ya enti boase numre so ofa dunkwa akwan so na wakotwam twapiase watwam adinkra watwam camp na wako numre so nkwanta adam so wanim numre so won finfin no afiti nifa wafa nsenifa e ho na afri bai
Why abua won fie say? Won fie di oson 70 years. Enti na ofiri say kuro nim ne ba. Onim fie ne ba na pay. Oba de papa yi wa ba hada meboa. Akra. Good. Asem ben and opanyina wote wonchen. Open the case top for me. Akra opani de na Asem Beda e say mfie bi a etwam be aduonum poni. Amplify. Mfie be say aduonu ni akire ni. Okoto asase e wo hini bi ho e wo Krobea ye frɛ no bidie so ana ba ko no. Nyamso. Eye brono e wo boase. Koto asase no. Na ensense bi ni niam bi nti no. Na o shedan na se kura nko osi akire okwa asase ne so no kyese asase no akwakoye obidia okwo hene ne ho ene ne kokan e mo motena aso kura kan ma assembly man ne yi nyina eba mu e ma o mo ka ebo no e ma no si 100 enka ne sika no 105 enka ne de no eye 100 million 10,005 ene de no okay enti yeto yensafre o hene no ma ono so eba no so be kirem se da bi 1,005 nti eno na akoye akinye kakra ndi akra asem a papa yi wode be da ene tova bomu no eno no opanyini okoto asase wo hene bi ho bajani o hene ben ho na akoto asase no na bodu semeka na bodu semeka yi o hene wo hen o nyamso hene bidim nyamso hene obuaso bidiem nyamso hene ene na bodu semeka ani bacho no an ebre ben na akoto asase no ekoto asase no be efie dunu na che na asase no me bane ko ekoto e no so adwuma kakra fine so adwuma kakra ye wie no ana yade me yire yade na ya nsi asase so abia okura esusu bia ni papa ko bo na mane se ehia asase no papa dada esa efie dunu num ko oto asase na mo bi enti e ba sa wie no na se onya hwe sa ente dia e be ko na na makotranse ne hu asase no e na transe na kesika ho asem se de na na pani kan ama we he debse emerge afrase ebonyam me fena na na to papa so ne nteje e fe papa yenya na no hu se na da bi no oda da me ana yenya se me man pelifon na trem ana o ha me asem because me de sam ko me kura so ha enya me de ba da mo pelifo ma ka bia ma me se de kwa na se me ka de nam so no wo sisi me na nyam ntaade am de ba ha enyina be hia busam sa asem tie okay eje eboa ma me musa na menti ase se o to asase no edi be se ni passe fie dunu num pepepe 25 good years 25 years o to asase no die ne si yenti amo ankoye so adwuma na wankoye so adwuma no o ma nana no nso ne mpanyimfo te se ebia sei na ayo ana wo hye so adwuma ya ase ma yente honase hono amekwa asase no ekoye edini mienu wo asase no so abran ba kwan bo ntema me ko cancer tobo kire me nsemu kakra wa ha ebra wo koto asase no ye dai me ko na ma me bi ye hu adwuma wasi da si sukura e wa asase so ana me bobo mpelifo na mane ana o me sa ya tie asase no me ko cancer ko din krata me ko cancer ko cancer mane na cancer tu bofo se de ka kudu budanagu na me se me pema nso nti omu nyama na ho ana me ko chesi ko bona na mane se de asie ne benden o se me nyabote ne du sa amre ya me sanka asase tobo enti na che se asase ba ko no a na naton ma wo no na wadi nkia ton am obi dada ton am obi dada kwa me yebo abna yebo kwa me yebo adane no wadi nkia ton sa asase kro na am obi dada enti wo ko cancer for do nkrata akokire ene wom so mu bebubu agu ma me ko yan krata ko ha me ko man cancer no na cancer so ko bubuda lagu na me se me pema nso me ko na akogim sika ana dimu edu samre am pempen so a papa yi me sika on fama me edu samre a me dina ba no ebra mo kotena ase na samreka na buadu samreka assembly man ene na mpanyimfo no edi asem ena mo kan ye wo hwa ankasa ye kan sa asem no wo sa asem na so obetu sika no edi nya bote wo hwe tam awde sika ba mai enti ma ko no hobie koto no wa ko e se enko afemi feni bi o menya o he kumasi ana o misimo kurase kwasi ni su ntini ni poti ekromtwe so adawa sa na ya da ya che ama me bakwa o ya asase no dwon wu ama ekukunu yuram asase no nka besi da man wu
papa da me titi number bia me mpe na me say tell ba dam number dam dia that's a boy me sika no me say be kama dia dem da ko pe bia to sidan bia amam na ansan me wu krata okọ cancer ye de ma on the way akrampo for je krata no na hwe sene krata no etie adofo asem no nani so bie ene se owura kwame yebo a ote anim hayi ofri Krobea ye frɛ no ne mreso no mreso no eben oboase ena okoto asase ewo oboase bronu bi a ye frɛ ho nyamso na nanabuadu semreka ene ye ohene dikuro ewo saa Krodua ni mu okay enti nana dikuro yi krache ne kwa asase ne so no na obi ewo asase ne so ya wosie eno ko nana hokọ ka kire nsa akure yi wada ma o asase a woton ma me no obi wo so dada cancer fo kra ba makọ yese me nkọ cancer fo se ye bebu agu na sebe edan ho nsam no eye nsem pi enti wada ma ye bugu a enye yie famsika mame eno na papa yi kire se nana te ase empanimfo tena asem ne so ema wono mo ka se obetua 10,500 cedis edi ama papa yi eno na papa yi atwena besine aye hwebuade akrampa fo krata ekuta on ye krata abai akra krata no ye Adanse West District Assembly hwe yia ene date ne mame okay krata no so nyini o cause atete na 25 years back the better na nya Adanse West akra me so sesi ani nyina sesi oboase no ye wo 2 constituencies and a womb but within one municipality very good and it also so share receipt no die animu no 19th November 2003 no ye 100,000 that's 100 cities bakono no and bakono so ye 300,000 that's and so 300,000 cities ada prot na edo do say na bakono okay enu ye receipt ya receipt ya 23rd December 203 bakono so 19th December 203 na bakono so 19th December November 203 enu ye enkrata o call district assembly ya de mawo enti district assembly fo no ka kire o se kona koye den o mu ka se mi ko bu da ne hu na me se me pema so ko bu da na gu enti me ko na ne ma ko hu kwan fa so a me se be kam sika ebra amokotena asem ne so no na hwan na ka ho ana me nua be ya me yere so ka ho ana me nua kuma ba ko so ka ho ana na so na badwafo na assemblyman wombi na se me man dada no wombi asemi adofo the controversies aba because ebra asem ne ba foforo no abedwafo to nsa frɛ nana samreka ema nana be kire se da bi 10,000 na papa ne ka na nya no korɛ na sika no eye 1,500 ema wa ya adwen se wo pa asomdue enti sa 1,500 no obetua mu 500 na akirei or the 1,000 aba ebra wo ko ofie na ye free wo free ha se na na the 500 abeje akire se akirei or the 1,000 abeso so no ye nyante se unya krata bi free cancel ne free for cancel patwa human rights obuasi why na de sa krata ne ba na sam ne kare krata an blame say ye de krata asimimra krata ne krata nso ha yi sa krata ne nso mame monye mame na menhwa de enti date ya so amo akosa krata ne ho ko krata no ko transi wa ma nana ama why na de asam ne call human right for ho nana na de ko human right for no de enti na wo call human right for ka kire o se de enti na nana do ba ho ibisa o mo se ibisa no o mo se twena nana ba inya ati na tran wa fela peko boy 11:30 wa ma ne so ko ye okay krata no a ikura me nseme ye Commission on Human Rights and Administrative Justice shraj nana buadu ke honorable assemblyman numere so dia yedi kusi ne so won fama
invitation omo tonsa di afre no matter between Nana Buadu Samreka and Kwame Yeboah papa ya wo wahai in accordance with article 218 ABC and D of the 1902 Constitution of the Republic of Ghana and the Shraj Act 1993 Act 456 Section 8 Section 81A B C and D, you are to appear before the commission to assist in investigating the case unfair treatment capitalized yayane capital unfair treatment lodged by Nana Buadu Samreka for redress. Place Municipal Assembly near Senate Office Obuase. Date March 3rd March Nana Anko Papa Koi. Time 10 a.m. Nipa Nensa Shasye Assistant Registrar Sub-Regional Director for Osaimano Ura Baini Augustus Enanensa Esha Sakra Tawiyasia. Yade koma numerous assembly mine sa won fama Ura Kwame Yeboah ya otienim hey. Ni nyina ne se yakotu kotu constitution honsem ene wom en wonu mu gina samra ne so ene shrage for act so aton sade afre Ura Kwame Yeboah yi se Nana Samreka se ekwane a wode ne nam so nya kwampa unfair treatment into ono nana na akoye case ede atia papa yi enti ye ton sade afre papa yi se omra na wonu mu nhia na wonu mu hwe sa asem no enka asem wei eba wanim bra wo beba ha ana wo ba ha koi ena krata we ba wanim eba ha koi no dana na dwunu anu na krata obesim so onim ne so me fi ha koi no de ma me frɛ bible am ne sɛ ekoi papa mi nam so no na me kwa na no se okay na me se mekɔ na me kwa tra wa na pam ni yi ne koi wa ma so pam man so ntu wa ma na me so me so koi ma me so ya me ko hospital no me se me frɛ wo mo teche no mansa fro bi sam na de asa ekura kwai na de asa ekopim se ya ba ha ya kasa asemi papa na de ka cha bla mi ameda na mada na bo na nkumu na obi bebo me pru nya me de ka ta bla mi okay asemi tie apostle sakrata we ehonsem ona na wudi asem na chi wana montuo ben na watuo was asem we wansa na krata we ekuduru papa we nchai akra me da ase asem ne baaye no Nana Buadu ye frɛ no ema edi asem ne tu kasaden edi asem ne tu nanim ema oba afia ha nti oba ye no se de wutire mu no oba baji tu mu se ode ne kanemu nye 10,500 cedis na opani eka no eye 1,500 into 500 cedis etu your office se ode etika no subi na woko aba nti ekoba ye ne frɛ adansifo a papa yi bo omudin a omukwatena asem no so wo numreso no no mu wo mu ni bi eye assembly member ho na Nana ba ko no so ye ahenkwa ni bi omu ho ye frɛ no asumdwe me frɛ assembly man de tu ne no se ente saa na emumu no omuka kosi omuka papa we bobo 10,000 en kaniska ne lorry fare 500 cedis ema Nana ka se onte so 10,000 no onya na emu lorry fare ne do benya ama no enti onte 10,000 so enti na akwa se omu peso mu di ano na oba fem Nana ka se omuka kosi se papa yi ntia se no wonye 75 ana 80 ana so wonte so enti no muka ya ankwanku wi a omude sore so omunim se omaka kosi 10,000 ene plus ne 500 cedis enu ye ne lorry fare Nana Buadu Samreka de bema papa yi na eno mo hwa animu bia ne papa yi nsan kan nti ono abo che se ofia na papa yi abase asem o mutena so muka ya oyi na dance no sɛdeɛ mu kan yɛ kokosi no ɛnyɛ saa na ɛkɔ nti na ɔno so bɔ no homɔden bia sɛ ɔno nana bɛdi nkomo bet ɔno nana di nkomo a ɛnsi ɛna papa yi tamasem yɛ ɔde baa ha yi nti ɔmu gye tumu sɛ ɛno korɛ papa no ɛde ɔhene Nana Buadu Samreka ɛde papa wei ka a ɛyɛ 10,000 no nti mene ne kasa no the last time mene ɔno abo ne kasa ayɛ no mene ne kasa na dansini baako so wɔ ne nkyɛn ɛna ɔyɛ sɛ ɔde mene wakasa bebree sɛ ne ɛbɛyɛ a ɔbɛgye dɛm yɛ Kennedy nti no Nana ba ko hanum si ye frɛ na asumdwe ye ka asɛm no na otimu bi enti ne me danfo na ma no na one na kasa ɛna ɔde fo ne ma na mene ne kasa na wo kyerɛ sɛ ɔno abo no kra abo na ma ne nanda ensɛm na abedue na so no ɛyɛ no krɛ
ono no ɔte asɛm no bi na nka o baabi o sisi o ni fie nkoko duru fie a ono de ofa pen bi patrol gu nkrata so nti nkoko duru fie obetimi afa krata no waka de wo mu nyina o mu kotena so mu kae no akyerem no ndo okae se ne wura fie a okae se o mu srɛ se de mi che o mu srɛ se papa yi ni 75 ana se 80,000 eno na ana 8,000 sorry eno na okae but on pese obeka asɛm bia enim nti no wɔsrɛ me emane nduru fie o gye me number free assembly mine no ho okoko duru fie a obefa pipa na o church so no na adanse bi ewon bia no waka akyerɛ me ama me nso so matibi enti na nana de anamo a etufa ho eno no ansa na obetena se oni assemblyman nakasa nana me ne assemblyman nakasa na me frɛ no eno wo kyerɛ sɛ ye ne na ndi ne yie ina bi busan sɛ honorable Mohammed e kwan bɛɛ so na ye ne wo ndi ne yie o kyerɛ sɛ nana buodu sameka ba no ho ɛsɛ ono na wɔsɛ papa yi kutu pa sɛ ɔmfa asɛm no mra radio so enti nana ne bɛke kan sɛm bi anya yi bia kyerɛ no no akɔ epenti wanka bibia ankyɛ ma ɔno abozo so bu afu enti na me ka kyerɛ sɛ asɛm no ɛne ne yewura mu ankasa enti wonyina so na ɔne wuni nkɔmɔ ɛna ɔsɛ de nana bɛyɛ no ɛnya de sɛ obetumi ɛne yedi nkɔmɔ na ɛkyerɛ nko bi no ɔne yedi nkɔmɔ na ɔne ne yere ne madane dem na obi di tu besi wɔ mu so a na ɔkɔya na so ɔba enti ɔno de ontumi ne yeni nkɔmɔ ɔsɛ yɛne ne kasa asɛm ne ho frɛ no busa no sɛ sika no na yɛ sɛn wie yɛ no ɛna deɛ na aba so bio na nabuo du samreka ba no ho ɛsɛ ɔno na wa pipia papa yi a kwame yabuo ya ɔte anim ha yi eti kɔ sɛ ɔmfa asɛm no mra radio so ɛma ɔno ɔbɛkasa bebree wɔ n'anim wɔ ne fie na sisi ane deɛ ɔkasa ɔbɛkasa na ɔtwa ntro na ɔmpɛ sɛ ɔbɛba bɛkasa wɔ asɛm wɔ hu na ɛtsanku bi no ɔne ne yere ne mada ne dɛm a onim ebia no bi di tu aba besini so wɔ saa asɛm wɔ hyɛ ho enti nya deɛ sɛ obetumi ne yakasa good papa yeboa honorable Yusuf Mohammed ɔno na hyɛ ukutupa sɛ fa asɛm ne bra utabi ya ba kwa ya me kwa ya mfe no kwa kasi mu nko so nkyɛ da ya mo na sɛ be ba ha bia asɛm bia ba da e mo ni din da fa mitimi ntwa kudobu sada e mo me mfe bɔ no kwa ne kasa da asɛm wo bae asɛm wo ye ɛkɔso yi ohunu ne sɛ nana no esisi wo esisi pa no esisi me osisi me papa na esisi fo me mitimi sisi nsa osisi ma me osisi me adeɛ baako a oba asanteman yi mu a asanteman wura sɛbe yɛbɔ odin akora yɛma yɛmu so ochi ɛyɛ asase a yɛtɔn ne mpire no so papa yi kɔtɔ asase ɛna ɔkɔɔe nipa foforɔ wɔ so ya ɔyɛ so adwuma very good ɛyɛ ɛso adwuma a ɔyɛ no ɔmpa asɛm yɛse wɔn kɔ assembly ɛna ɔkɔ assembly ne ho nkrataa ɛna oyi yɛde ma mpɔfo ekuta yɛ no very good 2003 emu firi sɛ nipa no ahyɛ ne dan ase awie ɛna assembly fo ne kura ka sɛ saasase ne yɛ ne dia na nana no san de ama nipa foforɔ deɛ yɛnkɔ bu nipa ne dan ne ngo ɛna ɔse daabi cement boɔ saa brɛ na motɔ cement bag sɛi Urefi 2003 kura na cement bag and the nine said that say cement bag nam say 45 cities hey 45 Ghana cities 43 42 ye betumi yesibi cement one bag no hwɛ in fact say nneɛma boa yɛ den wɔ Ghana ha o nneɛma boa yɛ den seriously empanyimfo no ɔmo nkeka wɔn ho yes serious nneɛma boɔ sɛ ne esisi the rate at which nneɛma boɔ ɛkɔ soro hwɛ pop cement last 2 weeks ɛna me nyɔnko bi project ya wɔyɛ me ma wɔn kɔtɔ 60 bars of cement no ɛde kɔɔyɛ last 2 weeks o this week wɔn tɔ ne 39 cities saa tam no this week wɔn kɔɔyɛ a free 39 cities abegyina 45 cities. The rate nneɛma boɔ running say ɛwɔ accelerate fastest ɛyɛ too much in fact Dr. Baomia ona wɔyɛ wɔyɛ deɛ kura economic management ho team no keka ho we don't see top yɛhu so we don't see top nneɛma boɔ yɛ den
okwanne akina ya tum adan beden na fie wura for say wo ko single room self contain ahanya ye bo 2 million 1 month single room self contain tum na waket ya say emre dodo won be ya me agya program ne kra ye dia fire Asem Beba Dabi dia fire nko a wo waket ya wo je say ye musa ye ho se krom ha at what time and adwumayefo mpanyimfo etoto adwumayefo akatuam asisi nko a ye nto akatuam enso nioma bo ekosoro hu adan o sorry amodi o man na dane politics and wo bia ye de ope o kan say ya make dabrobiti baby dabra kwa no ye ndisi ni no de mbeka no hwe mami anhwe nioma biye na ye nyai the rate ye de the national development ye de politics say no a mubahu na no ye hwe na po enu akofre Greco ECG hwa wo hwe pictures ya na banana po ni abre wo hana ni wo ba koso wo se wo wo hwe picture na po nani ade wonya kura efri sa abre ne ba no se wahwa ase afedi dum so no eso te kakra ba e Ghana for me mo nkase mbi nkyerɛ mo sasem si na mu muama no ye din na mo ankasa ho a eno ano no aka ho dum so ba mahama pen so ena mo de dane politics enti sa dum so no enwuma eseye amanfo afemu wuye enya asem ketewa wo we yanka na anu ya ebe se nkomo de bedane politics enka PPNDC enkomo be som na nka technical afo no esese ye takre wo mo no na nka yi wo mo na sintai omo no stre o hwe wo mo fu akakra hwe nya no mo defend yen no what you know kan chacha so no what na da kunya so na nka safo mi na mo so moko no hene no ono ton sase mi no e ma nipa mi no o ma kwachi na bunu no o ma kwachi o hene na bunu no omonis na mo ya Krobea me de o hene so asase o ton ma me na sa ko to me chwa bo emra bedio ani ya chime I'm telling you ya chimia say ma so to the reason what I saw to no I'll go and explain myself dabi oh boy na ya chwa do be so tested law young boy you know sir what does I see you no me chomo hwa sa de no ho areho ekoso obehu asase ba ko pe o one parcel of land or land portion no na ya ton nipa mienu ebi na asie yi a papa yi ko penisi ka age a adane nsempi Asem Beba Dabi ebi anie na na bo adu America akra ma han bra wanim kakra ma me akra na hote say na ankopa daroma me ye yo awia yi otaka fam ya dase say ya fro wo sa asemi hu a waba se wo yi ho ano na wo de papa yi akọ hyraagefo ho na America wada amawu onana mebusa o se papa yi a wote hoi ye frɛ ne kwan ye bo a wo de na kɔ hyraagefo ho ane nukure wada Roma eye die na asie nti a ama wo de opanyini akɔ hyraagefo eye oni mintem efa asase ho nsem sa asase na ehu asem ye kan na ewo se ekɔ hyraagefo ho ntina ma mediko ho okay akra wadama waton asase dia ma opanyini enu de eda nyame anim ni sa mfie eduonu num na wo ka se obeto asase wo me ho sa bre kra de na wonru sei de wani afi sa mfie eduonu num no sa tam no na yede bidemfo a wo mo sanso abɛhwɛm abɛyɛ settlement wo me masase so ɛwɔ nyamso ho ne yɛ de san sofo na abɛnyamso ho omo ɛbɛ settle wo ho nti na ma nsase ho asɛm ayɛ nsɛmpi obo okrampa oba osi o nana me pasase na bia ɛsunsani me kwaba okwa ombabiem nti na ɛsɛ ama
akoye se bio asase no enye enipa nyina na waje no wo amane kwan so se asase yaje no wo amane kwan so se bia o wutu sunsa na wotua ehun se bio ehun ka na yama receipt kire se ani apart from receipt no na asama allocation me nanana me no me hwe nyam so no me mesan na se bio ohene na me hye na se no ono so asan edin stamp etim so nti papa yi eba me nkyɛn a wɔbɛka sɛ o nana ma bɛgye asase wɔ hɔ o kan na kɔyɛ nsɛm pii nti ma me kura me sɛ na mfie dedaada yi afei na wo ba bɛka sɛ wagye asase wɔ mo nti na akɔyɛ nsɛm pii nti no saa ɛna yɛhyia wɔ hotel kaya ɔno no ɔkɔyi krataa ɛbaa sɛ ɔkɔɔ assembly nyinaa no ɛda nyame anim ni ninya krataa biara mfiri no hɔ sɛ o asɛm no wakɔ assembly na assembly foɔ ehia me wakɔ Boase district assembly ma assembly foɔ ehia me papa yi fa krataa biara mbɛkyerɛ me ama council foɔ nso ɛdɛ ɛmfɛ me sɛ bia wo nana papa yi sɛ wato asase ama no na ɔkɔɔyɛ obi wɔ so nti wɔde asɛm no abɛdan wɔmfa obiara sɛ assembly deɛ wokɔ a nkratasɛm papa ne nkaseɛ mu no akora ɔkyerɛ biribi sɛ ansa na wɔbɛkɔ assembly no ɔbaa wo hɔ bɛka kyerɛ wo sɛ asase no a watɔn ama no no ɔkɔɔ soɔ no ɔbaa bi si agyapadeɛ wɔ so ɛnti saa ɛte saa anka ɔbɛma yɛhu nipa no wama wo hɔ wɔn ba mi hɔ mepɛ sɛ mehu sɛ ɛberɛ a ɔno ka sɛ ɔkɔɔyɛ a wɔbi si dan wɔ so na kyerɛ sɛ watɔn asase de ama nipa mmienu ɔno kɔɔyɛ na ne ahyɛ ase a yɛsie no ɔba bɛka kyerɛ wo sɛ na nei asase yi a wode maa me kɔɔ soɔ no obi wɔ so si dan ɛne wɔkɔɔ ɛfiri hɔ no ɛne wɔkɔ asɛm mepɛ sɛ mehu sɛ wama wo hɔ saa wamba me hɔ saa okay mepɛ kɔpem sɛ ɛnɛ yɛhyia a wɔka assembly asɛm ayi saa nkrata yi saa ɔbaa no asɛm deɛ wɔnka saa ɔbaa no asɛm ɛnkyerɛ me moahyia asɛm yi so pɛn yɛhyia so asɛm yi so ada a yɛhyia yɛ a yɛka sɛ na adansefoɔ wɔ mu ɛyɛ only last year December no mu na yɛ hwan ne hwan na ne wɔ mu adansefoɔ no only last December ada no na yi wɔ mu nana kwawtewia wɔ mu ɛna asomdua nso wɔ mu ɛna former assemblyman Honorable Yusuf no wɔ mu bi motena ase no Bokman nso wɔ mu okay motena ase no asɛm bɛn na mo ne papa yi kaayɛ agreement bɛn na mo rekyerɛ yɛtena ase no deɛ agreement a yɛne yɛkan ne sɛ saa papa yi sɛ yɛ ɛno korɛ sɛ asase no wɔgye no amanneɛ kwan so a anka mfie 20 ɛnyɛ afei na yɛtena asɛm no so nti ɔno papa yi deɛ na ɔno no wɔkyerɛ sɛ ɔno no wɔgye 1,500 15 million wɔgye 1,500 15 million ɛnka ne sika dadaa no dabi ɔno mmom deɛ na ɔno no wɔka no sɛ ɛyɛ asɛm dadaa 25 years meme pɛ sɛ meme hunu sɛ me wobɔ ɛmono no a meme de kɔ dada no mu a ɛna ɛyɛ a mete aseɛ yie enti wɔka sɛ ɔgye 1,500 ɛyɛ 15 million ɛna wɔgye afiri hɔ na me deɛ nti a ɛmaa me no mepene so maa no ɛne sɛ sɛdeɛ ɛkwan a wɔfa so akyerɛkyerɛ ne nsɛm mu no ne nyinaa no na wɔdi nkan abam hɔ last 2 years a ɛno no yɛantena ase
last 2 years oba ni de yantena se te say only last year they make us enipa nan etina mu bi nana samreke wada amawo papa mame mu sa wo se motena ase no wogi tu mu se ubetue sika sei ene de ama opanyini kwa anyeboa onde meji tu mu se betua ene mre sika 1500 ene de ama opanyini e de ama no na assembly man that aha o kire mu se eno nsu mi kire mu se de ntia me no mitua ama no eye mia kasa no se bio mempe asase ho manso sesei e kire se me hu nchechiremu bia eda ho se since 25 years ya onu no wade eka no bibi abesi minini intem wedi nkan aba me hodie mfie mienuni wedi nkan aba mo nana mezoso no se bio ehumobro ena me hu se mini na abi ebi nkwa na me kura me emission me was 71 years it me 71 years no na me pese se de wo ba wo si cheche se ahochira se bio wowom ene ne ba kura afrim obi akokunu ni ade no eno na me no medweno ho se ne sade a mepe sa scan na nei ansa na obegye atum se obepese scan de ama no na kire se wagye atum se papa yi no wasase de so oh eno de eno no na me nsusu mi kire mu se papa no se wo asase wo me ma asase ne so a me hu de se medinka aka se asase bia no wo dia na nei wadama yemwa ye nyina ye ho ansa na sebe panyini te se wo wadama o mesra meka obegye atum se memma 1500 no e kire se wagye atum se papa yi no wa asase wo wasase ne so eno so na mi kire mu se asase ne de since 25 years no na edoma wo mu eba no enye wo mu nyina na ebegye asase no amane kwan so na no de ntia me no minya sebio opepa a me de sa skano me confirm say ani me ma no 1500 na mi chim say de native efi edui asema oba echiremu a efa sa asase no hu nyina no me hu enukure poti pa ewo say ekwan say na ye fa so eje asase then na na tu mu so obema 1500 no aye den oh na mi chim say mi tu mu say me ma 1500 ni say me no mi su say de nitifi adui ono oba na kasa me nto ase me no nya adwen me sane me ti hoi me free obo ase me ya dance ni nyamso asase so me ma me nua ani ni kunu ni nabusua wo mo ti nyamso asase so ansana me beba sehwi akoya adwuma no na me wo obo ase Shaft FM na me free nyamso na me ti nyamso eho na me free ekwa adwuma ewo sabre na Shaft FM ewo Stadium Joyce opposite former Lismat hono eho na yewo na me ti nyamso enti me matena wasase so da na wonim mi o na wo ho na maba wadaroma ye frame na Krobea beye 25 years ya twam me ba beji asase wa ha enti maba asase no mensa nka me beji misika na wo de se humobro na humimobo se mema 1500 wa bra woni hu trace ana document bia nana samreka medasi eno nana misumi krobo meche se beye 2 years ago ni odinkan ba me ho enti no na mesoso no me fi se me na me de me 2 years ago no odinkan ba ye no ni mu hono na me so medwene se oh se de papa yi wa ba me ho me hoda no se bi o ye panyini nti o se me so no de me fa ekwan bi so a de me di babua no okay nana wadama beba ansana asem wei first ayinu a eba ya apostle efre honorable Yusuf Muhammad ya se wo kire se na asem ni beduru ha no na aba ne ho ene no abepre so se ono na wapiepia sa papa wi atiko se omra Utek FM ha no na apostle adinkan na kasa as to sika the underlined word is
sika ye ka se ye de ma papa we ya na nanim na na kasa no wobo honorable idin wobo papa sumdue din eni nipa mienu eka ho enti honorable wadaroma kasa na mentio e wo sa asem we ho nyamesu hini e chese motena opahini kwame ebu asem no so asem motena so no 1500 na muka kosi yen kan 15 million ne 10000 said de opahini ba ha obekan ye no una ya dance ni wo meti sei asem no de odun na ayi no wade ayi na baaye 10,000 now we waka ho asem no wade baaye dan ai global report case no wade ba me yetna asem no so ana na no so wan so 15 ni waka ni sa de omo keskan man kosi wo boss I was say 80 something to 70 something. Opinion what they say 10,000 proposal I don't know what buy about two cabinet then. So it me I na kasa na why in what now so me 3 minutes and the assembly no kula wo no my wrong. So it you let me say ya sada see wo nya ntro na papa no wotwa. No correct. Na fe ne hu wudi mi na fe hu no kula wa asem ni mu. Wodi na na mfa info ba ko kula na ba ha no. No, I don't know what's a newbie. Also team. Aha, Fama Naman in Casa. Hello. Open him watching. Morning, Sakif. Didn't the apostle now? Who didn't say? Oh, from Nanasumji. Nanasumji. Okay, Nanasumji, I know pay ye fro and your bonnet. Now, make us a fruit take FM. You did maybe idea that's only Asem Beba Dabi. You be a friend, Kwame Yabua. Asem bia between say nansen say asem bi on nyameso hene enya ye no kokotena asem so ma mo ka ko wie say nyameso hene be ma no 10,000 Ghana cedis na afi ode no 500 cedis a eno so ye ne rofe aka ho de ama no na eno hene na animu bia sika na mo ka mo tena so mo kan na mbeso de sika be ma no enti asem ne ba ya ye friend na kire say ene 10,000 say de opani ne ba ha obeka na emumu no 1,500 and can is 15 million. We had done see womb. Also, what transfer on what can see saying as we Nipacho, Asem na kwelo Asem da danti ama refer be mukaka. Na de tene se. Sa peni na kasa no me o mi si mi so kwa o mi si so be 5 times. Okay. Na e ko na e che no we se na dada ni ndi wo hia sika. Me de mi jiji me se na nampe plot ni bi nyede e man na na tiase so ku bi bia man but later na man is aba mo se o se ibu ndi plot no kwa nya ko ne ne man ne ne nya na won du hia ni sika e di e ko ta man ne o ka 10 zile mu kana 10,000 okay dan o di kan kai ana na so sabla o di plot no man no so let's can you lose the bia se do kan njo ne ka bibi ya mi butana naza olubenya sai na man wose dada na de odi ma 15 tonu nti on le kwa yete antiase ni duma ene sorry ene man is aba bim oba so yeni pa be 4 na 5 ene ni euro to ba ya ma mopo dinde mi wara ma na ba ezisi ya de akwa ni ze aska poti pan ze omu kama ni kusi ada 7 Ghana. Okay. We ye enipa mienu, sa enipa mienu we Nana Samreka na dama obubo din no obo onum mienu din eka ho bi. Former assemblyman ene Nana Asumdwe. Okay. Nana wadamo nipa mienu a ekasa asesei no wote wonom ne wahu say ye former assemblyman ene Nana Asumdwe ye wonom a. Bajo ane. Okay. Meba mesamba so na ya bonkomo adishia 102.9 FM Otek ena utie adia impremprem ekoso enya asem wenti na meka ni seyie nya asem wenti a misre obi tumi pass asase anipa ne to no watua hoka obehwe na ya ye nkrata de amano nipa ne bekono na nipa afro ene woso saade we nam so ama nipa bebre awu meto futi twa nipa bi akuon because ye the langas eye adwuma enti ama sese ye mabunu no mo ne esua matwo ya sam ya me miti we fianga body
fianga body kosa mia mitiwe na makono num nuro akwa peja nade ubehu na Krobea na dani macho potiaw me na me ba no enye bibia nti o ode koba asase ho ban langadia sika obenya eye pi sika obenya eye pi enti na nipa mienu no a onom to asase no wa wu sika mu beye duru no de ani sika mu anya du no okodi rof wa asase no so ye betwitwa na kuno enti enam sade we so ama sabe woni a eni bie Asante mayimu enkran mamu enfifiri mantamu enkankane kaso alai ho kai asai sa area ho ne de won tumi twitwa nipa te se de ye twitwa aboa na no police fo kra yeso omo wa asase bi e wo sa area langas fo matwofo kopam wo ha matwofo kopam wo e ma asasem wei na nya asem ketwa enti seni ade ne kono se eba sei na se empanini ansori anyina ehu paa o ehu na sumdue mu nti ene ye wa na sa sumdue ni nso besi a mu atiefo mo na mo ya George mpanyimfo sabi asem ne ba ye no papa yi ba ha empre miensa se seni ene ne na ahia so ansana eba ha ene na da mo te ha na wo yi nsem wanwe Dr. Eban awiai akwaba opanyi ya nana papa na hote sai Yesu adom me ho ye pa say dan ne de ye besi bi ni abremo ba bia nsase se mo kone se ne materials ne so kono nana ye besi bi di abre nyame be hye ne ho anim nyame be hye o ya be kama okay ene menyantie bi confirm mame say Masters of Public Health Occupational and Environmental Health and Safety. Yeah. E wo kan UST. Wabo masters woman ene graduation e koso ana akoso. Confirm or deny for me. And positive and wow. Yeah. I congratulate you. Thank you. Congratulations. Yeah, thank you. Say kaso obi abone masters for public health mu a kyerɛ sɛ me pesa wo hwɛ ho kakra bi ma me ansa ne aba wo nipa wo ye HEPA plus ne so no ankasa. Okay, nana de tie ne sɛ wo bedi kan enya admission wo suapon kro na wo kusua de wo no. In this case KNUST. Good. Na unya admission sɛ wa qualify anase wa so ani sɛ wo betumi asua saa public health no a na wa fantitie mu nyame adom na wo wie eyo research no be bia wie na mpanyufo so tenase ehwehwem hu sɛ wa ye adwuma ne yie a betumi aboa ema oman enya so mfaso a na ayeso bia ko magazine wa kosua adwuma pon ho no wa ye an authority wa ye master wo betumi aka bibi afa pomodin adwuma ho enti eye numnyam hye na eye na ase na de menyankopon se nyame adom yetumi asua de awie na mpanyimfo nso hwe niema a yekoyeye no omo hu se ye graduate no mo mayensa abodin ne se e ban public health mu a ye authority ye master ye betumi aka bibia fa pomodin adwuma ho a na ye de nyame ase ehwehwemu ye wo mu pa ho ye nyame adom hwehwemu wo mu esono bia ne de obeye na ebe kire abodin a de be ma no ha nti yenso ye take keen interest ewe environment nim ene ye dwumaye ne se de yebetumi enya pomodin aye ye dwuma se de o kan dance ho asemi obetumi ye dwumaye a wo yi obewie obenye skabat akomia keke otena aso adwuma mti obewie na o diskani nyina ahwe ne sisi echi yare nti occupational hazard ne bi no nti na me interest wo se de adwuma ye ene environment na ye team no yebetumi enya pomodin mapa na etumi aboa saa nhwehwemu ene apomodin mapa yi ebia na waya wode aye saa HEPA plus yaba wadama HEPA plus no nhwehwemu a wo ye no den na se ba mi nipadua mu a saa nhwehwemu na wode aye saa duri ebeboa mi wo nipadua no so HEPA plus no ankasa a team of researchers enye sebio ba konfo and a team of researchers professors na student na fi lecturers ahodo bebre eka ho it take 6 years enfiansia for HEPA plus no
nti expanding from 2010 and eba ya nti nyame ya adom 2016 and you register a drone with FDA and nti eba out no nyankopon adom FDA hu adro no say there was something unique about a drone say as of 2016 sure and say bro 5 years omo hu say Hepa Plus e dra obinya binom a na eba no wedie mu a eboa mani padua ni nyina enya hoden sonko yeah so how be koso a oni padua no responsible enough to me edisunkunim nti say you can say for general well-being abodin as of 2016 untumi nkan edrododo a ebetumi aklemu saa general well-being no ene na say sebe obi say potofofrofo bi no obi say ewo bia na ye nam nti je say obia try aklemu say na dro so that effect no but sebe untumi fa nipa pomodin ento chacha say a business nti ene ye obia efina ba obia di general well-being nti wo kan bibia bomu a sebe na so be dabi yandwi nipa pomodin ho good panyi good Hepa Plus mixture no eno na from 2016 akuta saa abodin nim say general well-being powerful nti enye wanwa so obi obenum bia wadanse a odi efa duro ne ho obi sina ontumi na onom ye no otumi eda obi sina ne mema sem ewo fom yi onom ye no enema akoyi last time opanyi bia na mene ne kasa o se doc waduro ne de sie no ana menom mapo ne maposo aye me yache me ko hospital ye de nema bi twetwetwe me so still enko me sha ase no Hepa Plus no ene saa de ni nyina ejai obi so sina ne fichi ko ehwa asem me ntwawa no saa twetwetwe na wo kan ye na aka me setama na me ntumi na no me ko ba bi apostle kra na dem koy wom de makoto ade bi so afa wo makofa ga bi aba oye yi sa se wonunu me wonunu me afa me pesa me sre so asem ni mu guazinti me de ade hye me ho enhye and I'm say jajaja and so what shall say eba ya na wotwe bia wo bre Hepa Plus no se me da papa yeah wo hia massage bia wo say bibi na na enko ye so twa homa na se ma ko pra me ko papa so wonyo e defo wo pe ma hwiase wonye aba ya so ya so ba say bia wa ti odinti o take advantage of situation or their filing application e bia no wanya egari akrabori aposo defu wo de mbeko de mbeba enti se Hepa Plus ba woni padua mu a correct problems e wo wu ni padua mu sure e ma se be force wu ni padua no e your well-being tina abani padua ni nti e how na wo ho no na ahwese wu ni padua na abehya se eye na adwuma ti adanse be brain obi mu di no se Ghana de mpanyimfo se asem sura bodwe se nti wo ka se ma no aka ni ye ye betumi aka ene se bio obenya safo ebu ne be kana sem unya Hepa Plus mixture ni bia eye for general well-being general well-being so de na se wa pomodian kasa no enti na ya aduro no mentwen so be yare odi abeye se obekọ drugstore bia ben o okwa Hepa Plus ni bi esi ho a etwen o ebia unua bi etie yen on crime mu obi ewo western region obi ewo central region obi wo tunu obi ewo bolga bebi obi afafun frɛ no ka kyerɛ se ene yedura obi agye atum on se metai ka se nipa mienu adwumako mienu na wo Ghana on se me occupational health de ma follow ache sure yem pedronom journalist omompe me meti hey obeyam dey and afi health practitioners doctors sure yen se doctor pa betumi atwe drama ba so no benum aduro ni bi onom da edin ba Hepa Plus ba yes an kofo mienu agitum first asem trofo and afi health practitioners nti ohwe nurses doctors any sem trofo a ede Hepa Plus na yo mu duro a every week onya binom ebra adwene ntiase sure yes rewa wutie uteke fam se bia bosrim kasem ne aba betena ha se ebeya ebenya osika agye enti na yeka se wapomodin ebesi pi esita enti na yeka Hepa Plus one asem ne buo no so na ne yensesa no last na obi mo frefre se sisi ensu ayenom kra ya tum se cement kra be 2 months ago na 35 ne 38 cities and atwam 38 e ko 45 ne ade and so Hepa Plus from 2016 by na 10 cities abesine 10 cities and yenye ya adwen so say yeah tum
je ya adwen si ye ne se ye bekoso amaduro na hoɔden akɔsoro good ɛno na bribia ye na ye intensive research se be ye duro no bribia no ne quality ene na efficacy ebe wosoro nti obi a wano maduro ni bi da bia nim se bribia na hoɔden no ɛsora na echo good ye besre unyanya aduro ni bi nom ya drugstore bia mu 10 cedis kope bi nanom na yesen tufo se apomodin de ye wa responsibility se bi o man panyin no betumi aye de oye nyina nanso wan kasa na obetumi decide say wa pomodin no o ma na sipia sita Hepa Plus ye bibidru ye mpese ne bo ne be den 10 cedis se nye sikasem na edin a nka na wotwe bia no nya ba ko bi no mo a eboa se wa nya hwe ama oni wabusua de na wotwe bia no nka nya Hepa Plus ye mpa bo nsa nka Hepa Plus no be household product essential product say the bribia so no pa ye twitwi yasin nka Hepa Plus no so ensi efie bia mu se be ya ya pomodin any rate at which ya rear edi eco hospitals na so beti na me ka sem bia no pay say police ni panyin bi edi Hepa Plus one dance pa oka eka wabo ne ha ho ene de Hepa Plus no ayaman within a short time just say onhu de onye kra mfa Hepa Plus no wow Hepa Plus no eye for wow ye die nti ena ne bo no eda so gina die gina me pesa me na okasa numbers ben na me fra Dr. Ben menya wa offer 0542 0542 807 907 907 0542 0542 807 907 907 between so afre 0542 0542 77 85 72 0542 0542 77 85 72 nti nana Hepa Plus ne de ye ka fa ho nyina se obia nkopa binom emfa ho ne blood group emfa ho so dead dro so emfa ho ne se de uchi bibi obia tumi nom bi na ebia na obi ha ye malaria eno 1 minute per ye monitor okay de tie ne se wo malaria esu tu asientem o tena ho ye se wo kono maduro 7 bottles 2 weeks 3 weeks awa hwe ya malaria ne de obetu ase na ahawa wo ne se utuminya complications se wachiri enam se ache nti etumi ha obrebo nti nipa ne hu aduane boni bia wadi anase yare bi onya ya esene brebo sei etumi ha kidneys etumi ha even umoja ne kra na edi afusane ewo mu etumi ha wakoma enam se wantu ase ntem na wantu ase yi nti dia na menom ntu ase yi unya Hepa Plus malaria no na yakam yenu abom pavine plasmos wow eno no wo malaria ti di yare no kwa dia onum ya within 1 hour na why stable na make can say o symptoms no wenu me yo nwuno tie yo ya oboso efun de malaria dia bru bia no o set watch no pavine plasmos na hwese de ye kan no e buslim kasem anase ase ye ho teye sabiu ene ye kan bibi o take okay I stabilize it acha 3 days aduro na nkasa krasa ya re nso ne ho biu uyo chinji fo utumi ko hospital lab ekoye test hwese ohuna ya odin no ya re nso eni ho biwa na yesa ase kan asem we ache obi obefre bia no na oboy abaso good se wo evidence a wo kwakoye test ne kwanda bon se negative malaria parasite no ebine moja ne mbio mumu wate yankopon so nhira mo pa na de kan nyina fa malaria ho no 1 bottle pe na wo hia obetanom unhia so beto 2 bottles 7 8 bottles unhia number of bottles 1 bottle acha 3 days asa na why okay but Hepa Plus ne de se enye sikasem dia na wotwe bia no nyabako for cleanse your system no mo cleansing of your system is very essential ananya no ano no literature for ya ben enti fra doctor se ya nane doc enkasa 0542 77 8572 and 0542 807 907 offer sa number we ya onne doctor ebekasa opanyini bia onte ne ho ase hunu ne se na nabi esisi no
ono no aba ha ya yene na ebo nkobo nana nso wa ha nana Samerika ono nso wa ha awiai udede Master P wona woda Master P Ventures Master P Boutique ano ewo Dunkirk anwaka afo na chi hwa Dunkirk ho awie Master P ma menchi achia o osena na mitio pa ono nso obi ebiem speakers akesiem awie Master P mo fire ni bi wate nyankopon hira pa nyankopon hira san komo we ya ye die sa wo wa adwenkyire bi fa ho said ye kan a ye WhatsApp voice note to mani yen e wa Asem Beba Dabi before number yi so ye bebo se kwa mama papa yi e kwa manana e kwatia papa yi ban ma kasa honte na ye mo na onso wadwenkyere no e ho hia number wo de voice note ne be fa so aba e ye 0244 211 772 0244 211 772 so what do I drink no WhatsApp voice note or the fahomayenia me say voice note don't call voice note Abdul Fosu Malik Mufti and was say please nana ya Krobea Asante sa de we ya mo ken nana ensem bebre na ekoso ensem bebre na di ensem bebre nso na aba Ghana ha se nyame amwaye ne a ano ehye ofa anoche en wo se kotwifo nana yenso ye wa ha ye hwe Steven nana anoche wo se nana ensem ha enyankopon so nhira mo pa nana Krobea ye hwe mo wate muna chiki fast food kwada su kumase ha mo dempa wa ha ye frɛ muna chiki danso yo muna ya da wonso ase Isaac Opoku Mensa en wo se nana say ya beton sa ase dia manipa mienu de adabraka ense se banisa kura okay abejafo bebem but for the time being montwe me bani abebo mo voice notes no jingo oh dia na usu drama sumuna jingo enti wonte Spanish jingo capsules ye du fofra antek herbal for the aba hey okwa wadi biba ani Spanish jingo capsules ye ma obi ani we fi ade ententem esiesi akoma no na afe aboa ma moje die frusani ye wani paduanim na yensu yen kokrafo ye oh emamu nkokra ye semrantie na mamre wanso ye sem mabawa metre anti aging somoje na bemma wa hoden sonko edrei enye ma obi a wafa afro de wo ma akwada no fo ene akwada woni mfie dumienu Spanish jingo capsules se upebi ata ewo kumase no ubenya bi ewo PFA pharmacy Colinak Heba Dani Heba Freddy Mens Heba Misty Heba KNG Heba ana afa drugstore na heba shop bia mu so no onsa ebeka bi fra 0502669955 FDA ahwehwe sa adwadie nkratoa yi mu agye atumu se eye Spanish jingo capsules ya manyan afi na ba mu wadi umrante sem life smart food obi benya wa na free yade ena apomudin so yansire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas B se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos waye mre future life smart food bebo afeidie aye abushia nchemfa Maltabella sogum wom enti irregularity sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic cereal no so boa wani a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabanu ya Bolivia enterprise na akofa nuani ye ba omayimu encrin wani Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato Evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that huban sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ya ebusinya num ebutinye immune system a abusumi pinyi obi anya rede ti ase emedo
tie Hepa Plus mixer enya adwuma ebeye no nipadua ni mo no afa kura na ebeye nwanwa mo aduro ye ma ye general well-being ebusua pomden ho hia me yie esne bibia ebusua wota nom Hepa Plus mixer no won sesika hospitals wo save e dia de foforo entime ma no mpafia ha she wo ye Hepa Plus husband radio fa Hepa Plus husband enya won so beye Hepa Plus wife na bono Hepa Plus mixer apen for abato mo manufo ne nkwada wo ni fiedu mienu nka ho e o pharmacies chemical herbal shops at phone for 0542 778 572 and 0549 297 463 Hepa Plus mixer e mapomdina mapa FD ahwehwe sa ejedi nkrato yi mu agya to se eye 21st clinic say e ba sciatica no ho every usisimu kono a woto ase ho no ntirina fa usrem ekosi wo na ase ho no e bo betimi atutu ama wo ankasa wo hu ba bi enye enti 21st clinic wo mu na ye sciatica expert e wo Ghana ha wo mu de bibiduro so ho abibiduro ankasa ene besan ya no masa de machine aka ho ya de abibiduro ka ho ne asan de wato machine so ya san ya o massage bi ya wi herbal treatment ya de awono ama ho e sciatica 21st clinic na ye expert a wotu ase Ghana ha ba bia wo mo ho enkran domi market wo ho heavy do dan ni mo ho ena